minister koshia ekokoshia doctor for no na statement ni bae around 7 p.m. nra na statement ni bae cheche nsemu na ade asotwe a ye de ama no eye asotwe a wo se mo nurse for no doctor for gitum se enye saa na wo se CEO no ye na dwuma wo se bibia ni a nka ohun entotoye obeye chese nsem nwuran wo mo kra confirm se ade na oye no board no kra nya we amse board nya we ministry ni nya we nti no ano ane edi nkomo se saa directive ye free minister ho aba se yes suspend and also mo suspend board no suspend Confanochi CEO for 2 weeks no say board no nya we dia na be easy na mo say board no ya we say decision we na management take dia any decision management board as support na health minister see and so there how would they do that and a whole lot you see anti statement no say board nya we ministry nya we anamonto no mutu ye no na minister ono de why ready say bibia oba ye no niam bebre no waye niam waye no de bushafo bitimi kranka because kwa kowie say ya solve na ya solve bibia o ka kowie say ya solve Ashanti region your problems are waha and let's not forget say Confanochi enye Ashanti region kwa asem ne yeka about 10 regions asem ne yeka ti minister aka nsem bebre statement do ma tro bebre ten but the woman no the ebetima fa e beka say abawo mu ne sua because e nkyeremu no de ma oba no wo say enema no kwasem nema nkoye o de hihye egu akwan mu na sewua de no nsoso de o kan nyina ne say ai Ghana for kasafa sewua hospital no ho regional hospital yes no cre na minister tu anamon se acha afi enkwawie na sewua government hospital no regional hospital na omawie na commission na nipa asati ekom na yeye mo adwuma eno ene de okan apart from that okan asem bi na se wodin panifo di nkomo a you see asem ni nyina ne se two things ba ko ne se facility be ka se me si kwan se memma obi healthcare ene ye ba ko number 2 enso ne se okay magini pa no na mom nipa no ba bi oda no healthcare na oso onya no menya mfa ma no enti 2 things what dey fa ne se bi a oba na hospital no se higher ma enti no yentimi nyew na ye need aso se ye be ko ba bi foforo na ye do be ko ho eno ye one thing another thing so ne say facility no yes on force nye ogia in a case of Confanochi wo share mo capacity a abroso bear times 2 ebi gu fam enti so ogi na odi nipa no gu fam a healthcare no nipa no wonya na but in this situation you see ye mpenti say ye na ye nyi nipa no nto ho si antimi anhwene mpa ye nyi nipa no nto ho but this is a facility or catch there say emergency cases and for that matter emergency no ontimi nje yaso o da bu de je facility ne report say ogi a ontimi nhwe wo mo yaso de je mampani si je ntije yaso mampani si ye ba ye de ne ba je no nti aye makra de je tata so fo mugu o but o kira bi so obi hu nipa obi nipa ko wu ho a ewi ayese na doctor fo no ene ye de ba ye no oda fam ene ode ne ba ye na afa ne ye bon krofo tiri so you get it ade a ha dwen memma me kwa me na me musa no this thing because say yes kwa me na because this sani mai say ekoba ni say ya okay say ye de number nipa no ya je na to ho yesi bed ni ho na say nipa no ko free mu a komo ye di what happen but I want to find out from him because abai and ye nyina ye be ka ho asem abedi hu nkoma be kasa bebre but the point is that solution ne wen we know the solution ye nyina solution no the solution is that e was say ye nya bre na ye dealing with the issue
issue no ne say capacity ɛhɔ ayɛ ma ɛdeɛ deɛ ɛbɛtumi ayɛ de aboa because yɛ nyinaa no asɛ yɛyɛ nso a yɛn no yɛde boa yɛn I mean yɛyɛ wie nti politician da bia meka kyerɛw sɛ ɔbɛma ho akyerɛw sɛ yɛ aduane na ɔsɔ ɔde ma wo a ɔbɛma kɔma dew nti ɔde ba na wosɔ mu a na w'ani agye na woto hyire na wobɔ n'aba so na woto dwom saa na politician bebree na ateɛ politicians bebree saa na ɔmoteɛ ɔmbɛma kɔma dew adeɛ na ɛwɔ so ɔde ma wo no wobɛsu ho kɔm bɛdew nti ɔde brɛ wo pɛ afei yɛda ase o yɛda ase so aboa yɛn yɛda ase so ayɛ sɛ but ɛbrɛ no a no wɔpɛ tumi no ɔka kyerɛ wo sɛ boa me to aba ma me na menkɔfa wei mfa mmerɛ wo ɛnti nyɛ nwanwa sɛ ebia yɛte mu a yɛwɔ hɔ na yɛhia biribi yɛmfa ma yɛn months to election days to na afei yɛaso ade brɛ yɛn that is how our politicians ɛyɛ ɔmo nneɛma that's how ɔmo yɛ ɔmo nneɛma gye sɛ wɔyɛ asi wotie minister se asono mmienu ɛna anya ntɔkwa nti nhoma ɛne nnua no a ɛwɔ kwaeɛ no mu no yɛne patients na ɛnɛ yi yɛhia ayaresa no yɛn no no nti yɛbɛka ne sɛn yɛn nso so yɛnka ne sɛn ɛdeɛ paa na ɛkɔ so abusua maame ne me nua Kwame Brobe Apia eni nkɔmɔ ɔyɛ executive secretary de ma advocacy for medical